ye kosa menye obia menye no bedwene na ma chenu ni aseso ye na santime ye di ukuni menne santime san no tu for ma kwa na ndi ani mu na me ko da goma ni ara frafra ni bia wote bantama eye me papa na ama me adeti ne ebube eberebe ne ebube ne be kra ne de na ye de ye ti sabi mpredwe se mesra me ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi ba wutu ya twere so eba me dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba se ni ahia no kura menye ne krama ba ko de be ko na beso nyansapo fu adidamu ewani monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu apaso na de ya twere ni mu twi mento me yesi ni di Obama ai sabe mpanimfo se fefe na efe se woda mani be kwamlika no boso ne fo ne yese beti atonti nana ya mo akwa abegi meje so eni anyas abushafo na nyasafo ahwefo nyina mecha o nyina nana asetena pahene nana wadawruma ene mese bisabim yatete anwa kotoko asante kotoko ene nzema kotoko ye keka bububum na aya na ne ntrase ne ne ntiase no akoye den de ama enjirima nom empo panyimfo nom binum nso akoye den pa na asechire ni se ni yo anwa kotoko ene asante kotoko ne nzema kotoko ye nyina ye nipa baako nti na ese Ghana ye nyina ye nipa baako enye minua we ye siremni we different we asantini we different we nzemani e different ye nyina ye nipa baako because tam de ye ko eje man no ohwa medical kan se ohwa hene kese pa na woda sirimfo nyina no eye manpurugu hene antu ohwa abimemem ha se esu nyina no hene kese pa na woda ho ya wo ye powerful eye asante hene ukosirem so a de wo ye powerful eye na yiri enti omo na land ne ye omodia enti na ma se ukosirem a asantefo ho pa ya yenim se asantefo ni eye omo nyina tifiri dwaben na wada ma so bodium se woka se na abibimem wo mo ano mutumi eso ngeziboni kan se powerful the most powerful kings no mo Africa hanoma asante na oye na yiri se asante ne metiasia na se wotumfo se tutu o se tutu a na odikan okukun bebre mbekire ne nyina ase wona kokun bebre akosa akofiri court we Côte d'Ivoire na nkrofo Côte d'Ivoire na nkrofo ho okosa de ko ukọ anwuna memu asantefo ho ukọ enzima memu asantefo ho ni nyina na ye nipa de ko mbrofo no ba omohwe hemfo omo ye powerful na omo achi omo nti omo amakwan a na kyese omo uko nti ye beba saa no na wono so no ne nua mo oye enzimafo we mu no omo so beboa sonsa nti okoduru sirem so a satam na sirem nyina na ye gambaga sirem babi amrofo nyina betena na first ayina ye gambaga nti omo ba he ono ba be hie he ne se nkrofo we te se achi omo na ri omo nkoa na efa omo sa afiri salaga sonsa dabi mede mboko salaga babi na omo che slim no na omo de omo ba ebe nkoa no esu yuo no mbrofo no kochi omo de ba na oho omo nim anti no amuduru wono na omo sa hene no wante ase a ne kese omo de wono atetarmu anti omo tetarmu ana so wafre onkrofo no na omo so ayeren ene omo aba fight sana etie anti sana etie sa feature anwa akotoko sa anti no sa tam na make yi no mrofo no free Cape Coast e ba no ombeduru asante memu a asante hene on makwan ma omo nko ne nua siremfo nko ha omo enti ho no siremfo no beba na omo abobom na omo nyina afight omo enti omo ba na dwabe hene na yeden omo tu bofo no na omo akọ sirem akoka kyese mrofo no yate omo nkase omo ya abeduru Cape Coast enti mo mra
so sa enti no mo ayeren afọ aka kire mo no mo so aya ho ahomboa no mo aba sa isirnenti na ma me hye atade wi enti mo ba ombe be hye wo bantama enti na efe ne bantama na bantama okokuru nkasa na dagoma ni ara frafra ni bia wote bantama bantama eye me papa na ama me mbantama papa na ama me enti no omu nyina wonso omu untim betena ahemfie enti ohono no mo kotena bantama na ombetena omo afa otumfo se tutu odi kan se wonmo agya no nti agya ne de saa ho na ma omo ntena nti mbantama ntoma mo ba ho na mbahye na kono damaduru a na mo ya ahomboa mo bekọ Côte d'Ivoire no ho na mako mo bekọ Cape Coast no ho na mako mo bekọ anwona mamu a na mako mo bekọ hahye na mako nti ho na ombe yi mmemma tishirimfo ne ba ombe soma mmemma na omo aba na omo abeko saa ko no enti no ho na anwo koto na asante kotoko no baaye enti nzemafo so ebeba nzema kotoko mo so ye mmemma mo so ba be ka na otumfo ayeden akire hai na ebeko enti uhwe Ghana ha ya nipa o asase pa eye asante hene because sansem ni nyina nim bibi akora hwe hai free ko pem ayi ahemfo bebre ba ma mbehwe abasi akonwa hase efiri ko bunu mem efiri ko siremam ekọ ayigbe mem omframantem nyina mo nyina aba enya aban na be chiche regency ne we ya komu nyina no still aso de ahindie eye different enti baabi ohun se wo nanam akundwa firi no wo mpene enko baabi enko sua baabi a wo mfiri se so antu baba ntu kwa akundwa ne bebre wa asante memu ho na asante yin fira twa ho nyina hia no obia na akundwa wo ho enti yesiremfo so ye ba yeso yakundwa wo ho enti ono ne ye baako enti kai bi kra asem we dia me be kan kakra ma atiefo no ma won mre bi ya na ansem ne ba na otufo na di mu pa na bebre nim ya de a esirinye se obehunu ye na wawuram na hyede na sede ye te ho omoto na asante mense ya sirimfo nte ase sa na asante fo te ho na sirim ese ya wonte ase enti na duru ba bi na ayese abusuakuo ne niema bi mu a omom firi dagoma ankasa no ye aduane nti na omudi ho hehehe no eduru ba bi na omode nsem bi behunahunu asante no ka hey monhwe yi o na de mo ye na ye kwasam me ho no me firi ho ya na akundwa na me firi ho me ka ho bi enti se wo ye nipa bi a wo ye siremni na wo ka se wo nkaya wo koduru siremu a ye te ho a bi mute ehyefu gu mute te ho bi su me firi antuma na antuma fira na firi ahemfie ho asem na afimfie ya na afie mampurugo ye ne fie uduru a ye bi mutete akundwa so se ya metete me aye afide kase to siremu a mentimi tena akundwa betena fom enti de obehu se obetena akundwa so se no aye asantefo enti uduru ye fere obi mbadu no ya kire asante memutu gina adu mbadu santemem adu no achiri ye chiri asantemem omoto aye asante dini maso a ye fere bi afia na o ma fana mafua afia no oduru a mbakojo aye asante dini kojo ye wo mbakofi asante dini kofi ni nyina kwa aye ahindi akase na meka wo wo sirem nti so wudni bibia obehu ne sa na chese metiase a akohodo a asanteman ekoye ema wonmu edi nkunim ni ade no ni nyina mu no na ye nuanom siremfo ebo echidom a wonom nso eboaye ema ekon no ingesi boni beka say yes successful sanity nti ye ne asantefo ye baako anya mwanwa say wo zongo youth for Ashanti dabi ye ka zongo no nne na me ba be kira se zongo no eye nkrofo a ye mfa ne se o mo firi Mali Mosifo de kwa nka ho yetim be kana Mosifo say hey ye papa kurom na anye ya ye tu aba ye maame kurom so ye Ghana nti Mosifo de ya mo nka ho na Zambaramafo Awusafo mo fi Nigeria wo mo na kantete no mo ba na ahemfo no ama mo ba bi na mo te ho no ho no Ghana de nyame a chaade no mo beto nkyene sonsa na mo de ko na mo to bisen de ko nti wo mo chichire ho a
no mo ahemfo se monko zongo na monko to ade mba enema ye fe se zongo anti ye won chichemu na wo ye dogomu ani ya wo nye zongo ni wo ye mampusi ni ya wo nye zongo ni wo ye frafrani ya wo nye zongo ni wo ye kasena wo nye zongo ni wo ye sesala wo nye zongo ni wo ye gonja wo nye zongo ni sanate sanate enye asem ketwa kra ene de ye wuram na ye di nkomo pa ye biebie nsam so wawa nsam ani se anya hwe no menu mienu yate se ye wodi bi wo honom a mbadu eye asantedi ewo nso ye hene wo sirim ofiri no ofiri hai ya ana ye wo kofi nso amonso mo frɛ ne se mba kofi ye wo kodwo nso frɛ mba kodwo ewo honom ene yasate se bantema eye mbantema ese meja ene de maame ti se nkasa bantema di ne sanka ye ka ne ye pa ye mbantema na kasa woroso ene techire mano ne toda na se ye pentem bantema na nka ye mbantema ena etie sanse otumfo se tutu odi kanye e de hode ma ni nuanum siremfo a na wo mbeboa no emo mo ko ba na abeso na ene ahanie sa na kane ne ye se etie oba o ene mo nso mo nkogea na mo ntena enti ye nuanum siremfo kasamu no ye papa ene otumfo se tutu odi kan wono de hade amaye ha mbantema ye papa ene de amaye ase kire no ena aka wa bantema enti anyem nwanwa se yenya ne wohwe a ebra ye besi bantema hene baafo owusu amankwa tia otosunum ne nuanum siremfo di ma bendi ba kotre wa ma atoshiri atodi ana mujani Usese amwa ya fra sana ya oje ma sada tatemwe wo basira kuma frasa kro panyime Musasi omu ya dana manko Usese amwa atwa pita na mujani Usese amwa ya fra sana ya Mudia manye topinta na mufrenye kufroza kro ojabe na mne mu amatu mi wura bi e wa ha me pese ono abo ne din nye hunu die ntia ode ba afikesie mane nantese na wada roma ye fra wo sei femi nana sedu bana konti nana sedu bana konti na mne na sie na wada roma e de na do ba ha yo we de boni bi anim fi se ansa na me kasa no me kire me mpanimfo kakra matiam ne dika papa ya ogina bo ya akufu bana akrofrom chairman akrofrom chairman ni na wada ma odin di sei nana chairman ya aboate piao na ofiri wa no aba bana jase hene ni bana jase hene bana jase na wada ma odin di sei Alhaji Yusuf piao we de ofiri wa no aba ye mpanimfo nsusu ni mpanimfo e babo mu chidom no na wada ma nso odin di sei Alhaji Mohammed ena Alhaji Yakubu Musa yo bana fo Mozi Zongo hino yo Mozi Zongo hino so na menene kasa akra da roma udin di sei Alhaji Abdullahi yes biao yo Alhaji Ben so na mabatino wa hai abusa pani e ba no biao akra din di sei Alhaji Mama Abubakar Alhaji de manin edaranim kakra minzura mekata magazine ti minim samatia Alhaji wa bodi Alhaji Seidu de magazine fo nyina ni Alhaji Seidu entiane maka na obia yam dasini se mekasa Alhaji wada wade na do ba oh e beta mpanyi fochi biao open for dase se wanya waja wadwuma ho na obeta wo mochi obia nko da dwuma yi ni ho anu menya ho nanso de moye mo akire dom panifo se ye ho aba ye ho so se ye ho se ye odom ye da mo ase mama mo hunu na mo atibie no afa na braso se wura efikesie mu ankasa
ne yɛkɔhwɛ amammerɛ ne amane a ɛrekɔ so na da bi ɛnya bi aka kyerɛ nkyirima nti mo adaworoma mo mmerɛ me mene mu nyinaa mobɛsɛ ne yɛnkɔ fikasie mu ne yɛnkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so meda mo ase obi enum na video mu ne machi ne yɛnwura hɔ ne yɛnkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so meda mo ase c'est bibi ba na c'est yekosa menye obi a menye no bedwene na ma che no ne aseso ye na santime ye di ukunim otumfo ya mesere se na bantima hina obey no kwarfo because konya obe transfer so pa so di no kwaya e de be ma asantima so yani mu apega utufa chami moma nana bantima hine on si bibi nchi utumfo ya asaka se na menu aketwa sabi akudu na sifom wayi na mai usmame na kasa afutu nyina ameli amano Tijia ne se mini aketo awo ba asha obo misasha obo me da homa mini sante mai san no tufo ma me kwan na die ni mu na me ko me da homa tufo acha me no misrawo yewura o ma no kwan won san si bi nche tuba se sirimfo e baaye bi mu kita ntade we amehye bi mu kita sekan bi mu we na we ye de no sanse ye ka banti me kuro na nka kuro no kasa de ye sirimfo de sanete ti isiri we asantini bia we asantini bia onim abakwasa asem amekan obefre mo kura bon abaso say because monya support TV ama Ghana ye kabum ahu say ye nyina ye nipa baako obi hu ne nua ontwe na chi enhwe no enti nyankopon bo amadwuma pa enti ye kyerɛkyerɛ sie no ama obi abehu say ye nyina ye nipa baako ye mmoa na man no entunkan na ya bibifo so mo hu say nyankopon akyade ma ye mfa ntontwene
mbetima gina afidie so aka che se wiase nyina opɛ baabi aduru wa kan bɛka sɛ Ghana uchita bibidie nyina abibi man nyina kan bɛka sɛ Ghana because akwa hodo a yɛne omrɔfo kɔ baabi ɔmo wie ne bebre but yɛntimi nkyerɛ sɛ yɛhene wei na broni timi chi ne kɔ ma ne kɔ ka ho o chi ne kɔ de ne kɔ ba sande na aba na nam bɛ yɛ nneɛma ma ne de na aba ntimbetima ka sɛ yɛ Ghana hini bia busha ko bia ni wa mo hini bɛka sɛ yɛ bɛ charge sɛ hini wei mrɔfo chi ne de kɔ on amabio bi ni ho saa asetena pa hene na eguso ene ni di nkoma wo kan sempa enye mwa sanse abakwasem kakra musomfo mi nso minim ne se oba eko akase asanteman ne Ghana fo no no wo kone ade nyina no ye fre bibi bulletproof English poto kasemu se ye de bebo wa na etutu a enka wo no ye wa haban ankasa pa na asantefo de ye bia oni akwasi broni beti agina aya haban ene wo de ata ne ho de ahye ne ho batutu no enka no ye de bulletproof tinye mo wasa wo kase ye ka ba bi omo wonu pa anka Ghana mem hanom no ye wonu pa wa ne se ya toto ne ma ase ya jaye na nam niema na yakofa broni die na ye de broni die no wa twere pipa keke na wo de atwere ama ya tu ya na nam niema gu sisi akom obi mu fie pa obaba no kom fie no omo dandan kunyo na butubutu fie ofo omo nye ye da because fie bia no awo na amamre nti se wo ja wa amamre wo be sofa na abusua ku bia so ewo ho no ye wo ye die cake wo ho na ewo ahonkyere cake wo ho nti se wan pe kwan amfa ampe nanam ampe kwan papa amfa tem bia no be wan ahonkyere cake no ni se wo nya tumifo ti se ya ye to yi na ya wura nwuram ye ne nnonsini kasa ye ne ahaban kasa ye te ahaban ne ye hunu ahaban na ye hunu wiase no ewom baako sunsum wiase no ewom baako tre no ni nyina no yekɔ eno so na so kyane wiase mu ha nyina yete nti wo behu nipa bi no mo adan wo muti na nante na ne nan wo soro wo behu dua na wadan nipa na wo no bo nkombo sanso konye nipa o ye wiase fofo nipa nti se wa ugya wa mamre ne kan a sa ne manyina wo hu wo behu se na wo kyea kan tetru kofie bi mu a wo behu se wo hyehyɛ dodo ne niema mudidi wie ye na ade kye na mo asabia nom na aduane a mo adidi a ha adwene nyina no na adages aduane ne nyina sisi asade mi ni ho uyam ye oya na wakwa kofa broni ade anom eno so abedwodwo ano na asia pira waka nti sanete asetena pa hene ne eguso ahwefo ye ne edi nkomo na yese nana mami misa we bantema asema ye ka di na je tintinti a wo mu ane se ye betimi asi bantema hene na enso se ye nuanom semfo a meka ho a na se amamre ne enko no enti wo behu se saa hene na ofiri sire mu ba no saa tam no no mu fe na agarba enti wo behu se asem we ya na ntoko ya otumfuo jagbonwura na yiri dwabe hene otu sire buo mo no mo ka saa yufu no mo siesie asem ni nyina no omo to ya na ise na agarba 1 so saa because saa na agarba no ba ntoko no wie no ama ntoko twae na ntoko ma bio nti we su sare ba ya ombe siesie bibia no pete se omo di ne dini eyeden edema no nti ohwa ye nyina ye nipa baako nti obi wura obi asem siesie a enye ne sika enye ne bibi eye amamre se wo se fase no wasem ba etse otinwuram enye wo sika sana semtia no futu kakra bai na ade be ma ene mebu na aba me ya santini me ye tani me ye bununi me ye wei se wo hwe aba kwasem kakra wo kan ya na se ye nyina ye ni nipa ba ye nyina ye nipa baako afutu amede ma mo se yenja nantini twitwa obi wo ha ne nua siremni ewa adwuma no asantini ba ofa ne se maybe wo ye panyini kura na tamfo no na se siremni ni hwe se asantini no omunya nipa baako ye nyina ye nipa baako ye sane ye Ghana fo ye mprese Ghana beko nanim na ye eno ene huhia ye mprene mfa ne kurodi ndi man no sisi a nipa obepie ebe ka no kore so wo party A party B no obeka no kora
saa nipa no yɛ ɔmo yin out yɛ wo a wobɛtwa kontompo no so twa no ɛsan man na akyi nti sɛ wo nua ka nokora no wo sɛ nokora na waka na mo follow nokora no na bibia nkɔ so na yɛ baako na eni kuro bia ka Ghana ho ɛno na yɛ nanam agye ade amaye ukɔ man bia fofora wo yɛ ahohoɔ upa mo isika nya bibisan wo yɛ ahohoɔ anti sanete yo nti sa na me to biafo na ɛno no osi akyi nye oda hwa ɛna otafrɛ sɛ de asetena pahene ɛde atodwan yɛ nyinaa nipa baako sɛbe sremni moja enye buru na asanteni moja ɛyɛ gini yɛ nyinaa moja kokɔ na na etwe ho ɛbeba ti yankeke ehumumu ne nyinaa yɛ mpa ɔma ne mpuntuo ɛne ne nkanko nyansa poso ni edi ne abusua panyini owusu aduomi YouTube bomoden share like na kyerɛ wadwen ehia me pa comment no na afi subscribe fama me sɛ ne ɛbɛya etomu a kodon na wonso wate yɛdamase yɛmammo ɛne hwɛ adeti ne ebu bɛ eberebe ne ebu bɛ ne bɛ kra ne de na yɛde yɛ ye ti sɛ bi mpredwe sɛ mesra me ka o obisa wɔto na wo me na do baba no o wudi kisi wa wutu atwere so eba me di jawa ne se yesi panyini won tena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere kye ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de beko na beso nyansa po fufu adidamu ewan mu nyam se anwa mo aduane anyakopon no ama kyekyedeɛ no krama fa ho mbrika no asan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na agu apaso na de ya twere ni mu twi tonte ya no sa na ya fa eno kre fa me na na menya akọ sɛkyere bonkum ɛba apani ne me mentuma yɛse ne din de Obama sɛ bempanifo sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔda mani bɛkɔ Amerika na ɔbɛsɔ ne nofo ne yɛ sɛ bɛte atontia mpani se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia yenya bisa konfo hima